piemu ewo osu Madina station ene ne ya papa mo twetwe nkomo ene ya World Classy Day na ye bisa se mpanifo ban ene de nsunsuanso papa abre oman Ghana wonso awo fie no wadwimu no hwan na de nsunsuanso papa ebre yen enti ene ya papa mu e ba betwetwe nkomo no maka kire yen mpanifo ade nsunsuanso papa bae ena nsunsuanso no ebi nso ene sen eja mama wakwa ba Adom Trotro isu de ene World Classy Day. World Classy Day no so yebisa se mpanifo ban na so mo di nsuanso papa abre oman Ghana. Bacho oman paninu kufo. Ona di nsuanso papa eto ho ma Ghana. Aban sa na oyeye. Obaye no. Obayi akwai. Ene school so boy pa na fezu yesika sem no so no obehwe ma ne etutu yi kama ma. Okay. Eja wonso me so dia meka ne say o man pani Jelly John Ronins ono so sabi nyame fa ne kransi ono so baye bi ma o man Ghana obae no na enema nkoye nso baye ma enema se man say si a hwe de o man Ghana ekono a enye se hwe se de enema ekoso no a ayese atwa menebo na nka niko asa oman na ye de ye kono sa wohu enso Jelly tam no sa tam no o hwe ma sa ne mani nyina yeden eje din enso ese no o hwe Jelly tam no na o hwe na nimlemu no a utim se Jelly tam no na discipline yeden e wo oman nim e ma oman na etimu so oman yeden etumpon ekoyenim e man kama enso ese no ese obi akofa na de bo pe no yeden o de atam so se yen drivers yen hwe ne entity lolly first ya tete so na adwadifo no nso no omo so hwe e ma ne man yeden e ma fom emma ye emma obia ho yede ento no go say ene okoto ade say ade be kino na ebo na yede akosoro ni nyina na enye den emmoa oman no ti esre mo say empanifo no so omo hwe na omo nyede na omo nye bibi emfa ho na ye nyina so ye ho yede ento ye na oman no so emfa na ntoma pa nyede emfra because oman na ye a ebo ye nyina e kan yen emma empuntu so ye bam papa aka obia ma obia so ho yede ato no me so me kakra me wa me yede me kan no mi ya be ma wonso amele atamis den ne mapa na wo hwehwe se ana se nsuanso papa ban na ode bre oman Ghana so obeje Ghana si wo ama Ghana nya paudi mfaudi ben sa na wachim kakra nso de amaye sema fanuzi se ebia entokwantimensi ya mamba ama hofo de entokwatimisi wo meje ya mama nya Ghana enya free eja msesia na waka nipa nso so wan biemu nso na odi nso papa ebaye me timi aka se o man panini maham ai mahama so boy pa na enkomo big six no obi nso nim na ebia ono so di nso papa bae sanse mo na mo ache wa ha Kwame Nkrumah so also oyade pa mra obedi ade no o twa sapato ho em se mpanifo no mo beto aso no na mane ye no ma Ghana ye ka achire bibre Kwame Nkrumah de oyebi pa oyebi ma Ghana eja wonso amen so de me kan say o man pani Nkrumah ya meto no de enso ne niam pa oyeye no up to now yentimi nyeden enyini free o man mo because bibia no we be ya e beji papa ne din ade free because o man pani Kwame Nkrumah o ya ade o de fapin papa eden esi wo man enika leaders na aka no mo ba no se nko mo hwe se de Kwame Nkrumah esi ye na nka o mo so yeden to aso aya kam ye sure se nko man Ghana enkanya ne se nei o man Ghana titi wewe sa no kam ni se nko man Ghana ke be sa fa no tuma pa eden afra ne leaders no o mo di animu no ene duru ba bia o mo mo o man no sanko mo boye pa enkade empuntu papa beden ebe bre o man mu tie be sro mo se asa mo ba se do mbesi aka no enso mo benya betena so wi a na asa adwene na eden asesa tie be sro mo se so mo ba se do mbesi aka no mba mo nyede mo hwe so no mo nyede no mo fa man because of man pani Nkrumah o ya de hwete mamoto we up to now se do sie no osie no concrete no e se concrete no o mitole a no makofa coal ade de concrete na mo de coal na ade ashim tikas potos mu ana e de accident ni yi na ede na eba wohu enti ano no nyina na nya de moa enti o mo nhwe
na almost nyɛ ɛnyɛ sɛ deɛ nkroma si start yɛ no na ɔman ka bibie no ɛkyɛ sɛ ɔman Ghana ho bɛkyerɛ sɛ bi nyame akyɛ enima mebree yɛ gold yɛ timber yɛ box at yɛ oil ɛdi ebiem na nka sɛ ɔman kakra yɛ ho kyerɛ yɛn nso leaders no ɛnam sɛ mmoa a ɔmo nhyɛ deɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛboa yɛ no ɛna amatem bia yɛkɔ ahoyɛhia mu nti yɛbɛsɛ ɔmo sɛ ɔmo ba no ɔmo ba ɔmo nhwɛ no mo insist ɔman no menya sɛ ɔmo bɛba no tem bia ɔde ɛbɛkɔ mbotom no kwa na ɛda hia ɔmo ne enkyirima no a ɛba no ho na ɔman no ɛnyɛ den ntumpɔn na ɔman no nkɔ animu na Ghana ɛyi a ɛyɛ nyinaa dia sɛbe yɛ nyinaa Ghana ne yɛfiri yɛnya aho na yɛnya yi nti ɔmo hwɛ na ɔman no nyɛ den ntumpɔn na tem bia ɔman no so nya tuma papa nyɛ den mfra mekakra enti odofo Adom Trotro no hada brema kwa yɛ de ne nyinaa esie ɔmaka ɔmodie na wonso penyi ban na osusu ɔde susu anso abrɛ ɔman Ghana Trotro no ayɛ ma mate na betena se enti ebeka sɛn awe